na nyumako bia dama and aso yasemu se original yenye brand yen fansemi nsomo Alhaji Sidibe the cataract the glaucoma and the trachoma doctor Skin City Laboratorium eye yade bia wo redie ne ne ye ne ye ho adwuma Dr. Samela Magashi se magania magashi an ye ho magampa amagane ye adwuma na esan yade Entrance University College of Health and Science eyomo na ebua ye ama of Doctor of Pharmacy yakwa akoye be twins powers and tafo to me ye nwanwade wo Ghana abi National Savings and Loans be bro ya kro ye sika new engineering works ye Master John Sano so na Dr. Frempon Mansunie tete mofra clinic enie sweep go obemu akwantu no nante ayode lufa tablet no suspension pebinom na into malaria yade ase Isaac Paint be ma dan wo twa neat atwayopo promotion eno ye Prestige Electronics ma mi edusa wo se madasie nie Emsel Construction Limited obabwo wo ama wo dan sie mu aye jojo asomfo original yaji bresi nkonwa ne yesomo ye me the Finance Minister AFIA AKYEA BRODUA AKA Medibewo Miniminuaba Nana Amabuachwa AGYENKWA Adafo anidie kwaso yiwasoma ne fansem ne kiremu ento awso say Ghana yakwa besia bo yɛhwɛsɛ besia na yɛkɔ ne bɔ no yɛnsa betimi aka ne nyina agina ɔman ne sikasɛm ne ntoto yɛ yehu ne sɛ niema nkɔ yie enti yɛbetumi anam so ama yɛhwe ase ampaniampa yɛhwe ase ama afie atwa mu no mpanifo yɛnhyehyɛ de yɛkɔ IMF International Monetary Fund ho na yɛkɔ hɔ no mo no na kyerɛ ho nkɔmɔbɔ ne deɛ ayɛ pinso mampani de to yɛnim sɛ hwebe Busumi wenkwa na wiye ye de na IMF ayekwa ye besia bo ayekwa ba ye billion yensa na yensa etimi aka sei enne ye obanim busumi ne de toso aduonu nkono enti aka nafua mienu na aso sika ne ye benya anase ye nya eno aye nkomobo na prof abon nkomo de atodwa etirem se onse na no eye wo men photo samfo kanoforiata AFIA twa mu no ko man mra sebeda fie ade akwa masika ebedi ni fie mpinu ni aduonu miense hu nsem koda mra sebeda fo ne Ghana fo ema besi ne mpo hu nkomobo no wo wie ye nyina ati na nse da ma akomatoye mu emaye na sika ye bedi na afi mu no koka ho asem no eno na Professor Bokpia woni mu de se ba ni sika se mu hunu mu ni mu nkyekire mu a wode abeto dwa se akwa masika ne nko aye billion no enum $5 billion. Aye dia kenofurata kwa kenkan ye no. Ani yesu ye kwa IMF. Akope besia $3 billion. Enti se nyankopon ye adumpa ma $3 billion na yensan kan no so mo huye mobo. Adi abreye ya. Ekwate sa kwa mesika no so $3 billion na aka $2 billion. Awrawosem. Mo kwa fa ne hene. Ana mo de awie. Na wachire nsemu bonkomo fiko yankwa na yentie prof ni chiremu ni bi. It's necessary to get an IMF program. And actually, the $1.7 billion that we owe China is not really a big deal. If you look at the composition of the external debt, we may be majoring on the minor. Because I believe that with considerable expenditure cut, right, all of that, we should be able to help close the gap in as much as we get external help. We are just not showing that we are responsible for our problems, and that I think that to some extent we have made some gains along that line. And I'll give you an example. If you look at the speed with which the IMF mission team reached staff level agreement with Ghana, I believe that there was some considerable pressure from Washington. The hole that has to be closed is so big. And it's the reason the IMF doesn't want to approve the program. Because look, if you pick the deficit in 2023 alone in the budget as approved by the IMF in dollar terms using Bank of Ghana's official exchange rate, it's more than $5 billion. Meanwhile, if you approve the program this year, so the IMF knows very well that without assurance of either debt relief or fresh funding from Ghana's multilateral and bilateral partners, the program can only Haswa la pa. Adafwa, what's the emphasis what to manho?
What the man na ye so kata emra mami hunu. Osi tokuro na yabono ewo eka ho besia bo ho no eso de hwe China nko aka ye de no a enu ye na muhu abeg so o mfa nche ye enye ho nko ye de Germany fo ka ano mu hwe se China de che ye de a enko so betumi afa ne saa no mo de amememfe de a che ye China so o jini sika enti sa wo kwaji $3 billion na what China de 1.7 billion akọ what free mu aka sa ansa na Germany de akọ mesika krankwa na anu kadofori atakenka no my Ghana na sibeja fie no sika ye di na fi eye $5 billion and to the afa ne safa China ne Germany for ne ama hodo adu o ka ne de to nchen what is 3 billion if 5 billion no mu a eka 2 billion na chesa akọ mesika no ko ye nyanya yo ama be ne aya da paafo ama na bro so saa no na prof abu akonta no edi nchemu fekofeko atudwa Ghana ye hu omobo ye hu omobo enti na adua na ba mo ka se ma mi ni so a wo suro nsu maye wo pepa na nim ne yakura ye nya esi ebesu enne ya akwanya abase ye ntu a enkwa ba bi foforo amahud oge bako hwe oman ka da ye so hwe besi a yakoba na ma ye mefofo kire mu a wo mu hu se wo mu di sika na ma yen etase ye de kadodo Sado mudi ma ekrantu mebi papa bi amayen still ye de ka nanama na bosian se yesi akoyi da betua ka anasa mo kwaje de abetua 2023 infa ne say budget no 2023 5 billion ana mo kwaje 3 billion abete so bie enti nyuma wasa aban ne ya wajaja ya to wo mo sisika ni honi ngina no sa sika no mo hwe ni mo so mo ana IMF force wo hu sa sika no pani ani da so aside that ne ye de kadodo enti wo de ma ya ye betimi atua ehun nsem te sen ana papa ye onim sika se mu tietire mu dachi bi ye beba besere mo se mo fancheye mo amunim dada we mami bia na ode ka nana mei mami bia na ode ka de bia ne pada kwa gina hono se e na wo de meka no wadi na tamwa no akọ de ba bi na da kwa ba no se na wo kana me de wo no re yam na aju ska na de re yam na da cho sare yam na da cho because I ya match sa eden ne wa ya media me so de ate se wo ye ne so de acha de no be kana no atumudi na ebo se wo ye na wie asa ba ju sika de kana nya obi no say den ya on say ye ne yenwum no nyum kro no na ebeto wo se se ne wo ka se man ho ayetu aye fele ye san kata so ebe ye den de amaye enti si ye kwaje ne ade aba betu etu aka no den ya ka de san de etie wo bu hu ye mobo san nkofo betu che ko bu mobo enyi omo tete nchemu sika ba na apese de chawo ada wani afra ye ni fra ba ye ni mobo ye che se bi se bi frafo Ghana beyond aid ye no ni eduanum na mudwa mo ni eduanum ene ye hu mobo kire se hwe abrofo mo ye smart o US mampani abedi eche no ba Ghana no wa ama ne se mo ho na na fi no kondom no obesera mu wode agenda enenam enti sese no ensem no aye bibi bi wo mu nan ya so se ne ati eche de atoto mu ben na wuti we se na winim de ekọ na obi ti ho no nya taku ne sempo bi free amanyoni bi ho no so nim de ekọ na mpo nim na obu na ni gu so na wo kekansa mu aye ne that one na wusu what you say when you know him left and right or banada sir obi see enim ne free suro ba enki ya say that dey che that the helmet plan na yere ye wo da plan na yere budget 5 billion Ghana 5 billion dey ana mo dey ye ade papa ba number to me dey aye dey mo aye na nu nti ye nya gidie say 5 billion mo to me dey aye no why ene Ghana ene hia for pan o mo ada pa fo nya hia na ye nya me wa slam natural resources ko ade na mo dey ye well ade na mo dey resources na ye say say natural resources e wo wiase nyina akamu be ba ku mienu bi na Ghana ye nya hu bi wa ya ta so enka mienu mu woni nyina bi ya da you have everything we good and free every so what the whole world woni o ma bi pe na wo bie nyame woni o debut din abusua yentoa ensam no eso na yetoa so dia na ye kwakopie mu e wo mfimfin mantem se ne nyina ye di monom America mampani abedi etire maame Kamala Harris meka sei wabedro microncron Ghana mu ye ne oba ye ne nantese ye nyina nim se oba beboa o etufuto na ekwaso sebe ye ne wose made na koma so enti ebehye mankran na dwumadie bia ye die no yetimi apem akoye ne mesan se wo mu oye
na problem na kwakopie mu e wo mfimfin mantem ogwa na nam so e mo ne o man hina wo ogwa osabere makosi atoto mienu akasa e ma na so e de na desre ato nanim e kire sem ba wa ba ye ne da papa person se wo ba ye wo hwehwa ye gwa no ba bepie na emom ade ba ko de na koma so na hia de pa wo boa ne se be me be ne de ene se obeboa no masi bia ho ye nkai dum bia sabia ena nanom a ye de wo konko asomu no sa bia ho no be ye bia e bia bi pese obehwe abakosam e obeti abakosam obehwe nani so ade a oba ho no ma obetimi ehunu bi wo ho no mo na ode sansemi to dwa e wo na himfie ye no wo emintimade palace ye no wo emfimfin mantam ho no mo wo man hene ekasa e na wo twem se so mo boa na se sa bia de esi e be boa ye papa e ma wiase afa na nyina no ani etimi ade akire ho no mo na aboa mo wo bibia na wura mfini nyina etimi aka se ebre bi duru ye ebibre mo ha no mo Ghana de hye bi e be fa wonom do mo konko asomu a atete ne yakayaka de onom efa mu ene oba ho no ma bibibia da be hunu frahase akosi awieye na so atumi edi bi atu hufo na eni die ni buo bi esefata na nanom bia no won so watumi edi ama wo no mo eno wachi ne wo to so ache se na desire to so mienu eno hye na hia de pam Sani America man pania be de chire abayi ya oba be sra nuei o kwanoma ne nso honoma wono nso man invitation wo man krata na ja o man hene anya kwano so ntietia na hene mamu na omra honom emme sra wonom ebi na nye ofew sani be ya wo ba ye mesuma ba no akwa ba na bibia akoso kama so no babuo yie ama yonkofa twaka ne wodo da wonom entamo no atumi anyini osabari makosi atoto mienu. We want you to organize a reciprocal visit to the United States. When we are talking, but we want this talk to be turned into something more concrete. That's why we are asking reciprocal visit to concretize what we are talking about so that Cape Coast will also be strong. Again, just across the road from here, there is a plan to build a slavery museum, and we want you to be part of that museum. This will tell the whole story of the African transatlantic slavery trade. And if that is done, and the time comes for cutting the ribbon to declare it open, we will invite you to come and do that. At least that will be your legacy project. Eni eti ye osaberi makwesi atra ye otoso mienu ogwa man hene ene wakasa ya wo twem se de ma me kamala koya wo hwede mi so no so venya invitation na ja ono so atumi akọ US obi na se ne okostra de na so no besra ye ono so aba besra wodom na ya kono na ye fe na ye kama oba ne edi okohunu ya bakosam na obeto na sesam a na ne manfo so atumi etie bi na de stre eno no na eno achi no ena US man pani ebe de atire ma me Kamala Harris so edna famu de etu dwa ya wo twem se nani ahso ekwe fa so omoje na wa atu esanse oba ye ba bi oni ni kunu ne dom bedru bia no ya ji won mo fa so no ankasa no nani agiye na emom no wo hye won bo se adesra na nade atu nanim efa ne fa person no besi museum bi de ma wo mo no wo mbe ne sa na boye ama omanfo efrechire ba no wo so ehunu atete ya nananom efa mu. Well, the first thing I will say is I will now officially appoint a liaison. The ambassador to Ghana, who is here with us, I have now appointed you, Madam Ambassador, to be an official liaison to His Highness and to this extraordinary group of global leaders, and then let us figure out the next steps. But I do appreciate the points that you have made, and there is an unmistakable tie and bond, and all relationships that are good relationships are founded on trust and consistency and reciprocity, and so I appreciate the points you have made, and we'll follow up with your request. How could I deny a request from my host? I've been raised properly, you know. But it is my honor, and with my husband and our delegation, to be here, and I appreciate the accommodations and the effort warmly. I too believe that we must remember history for many reasons. Ebusia freni eti ye mame Kamala Harris wono US man pani abedi etwire na wade na probako piemo ewo ogwa mfimfin mantem osaberi makwesi ata otosumienu ahimfie omintimanze palace na wade nso echese kwa mpanifo fa so omogenu no nani aso yie pa me hene sese na no se ye man invite no nko hene na onko US papa yo gina we sene Kamala aba no ya je no fe so no odo so nkwade enye ne fe so sa papa yo gina we yes
Nane. When ya Akwenya no, in some year no the two jar. Na ko you class so man so ni mu yo beti ato ko US akweden. Hey, oko hebi no be can be. Hey, any pattern of one say one. No ko slave trade. Na person ko US a. Who pay visa won sabeka. Bi Ya de be mo akọ emfensi. Wo jina we cross wo ye to ahwi. Wo be mama me abesere wo mo be ye rade. Ya semo. Na be ko wate. Wo be ko wo ya okay. Na fulu go wo bri US mo wo gogro de kwai. Na ko ye adwuma ba. Ko ye adwuma discover fie. Ye se na ye dey. So okoye adwuma discover. Adio. Anti nana what's the media nka wa nka ne wo kokrompo nkose. Wa nka ne bedwam kra na nka ade to mpanifo bi adwuma nka be boa mo akọchen se wo be ton wasem abonte. Se manfo nso nya bedwane ejo ma himfo kire dwane. Wotu agina ja kwa bedwane eja ye. Nana enti nana sem no. Yo. Adofo ye free nana afem a. Na ye ko LGBTQ+ kwa. Trumudie ho asa na me kan. Ye nyina ye ni masem weda abeda Ghana na sebedwafie. Say yemma kwan ma mema ni mema trum. Mama kwan ma manfa wo mo nsa wo mo nyonko ma ya ase. Enti na sabisa cancer ase ho ahwani ni wobusa no. Eno da nchan ya we ye bema na peso utu bema ye no ba de kwan wo ho. Wo ye oba na peso utu de ne bema de kwan wo ho. Sa ponche krama wo dan kokonkwe. Ebe na peso odi bi atimi fa no wadi. Eda ho na e wa kwa na utu na adu ba bia he ho na wa posampo sa adofo na asemu no ya asemu abiam na sebedwafia ye hwese Ghana na sebedwafo be ye ho dan anam so ma na sebedwafo nwotwe asam George ka ho bie ni ngo prampram na sebedwane wo so mate se na awotwe ye de ade ne ba bia fie ho ana wo hwe committee nso atena so age recommendations na omode ko ye na womo nso so kenka womo krata na latter part no odi kwa wie honom no eda edi pefesa ade na wo se agitum ni agitum wie a akadi obesan di obesan ne ye mampani na adoda nko akufo ato se akoba se mampani ansan ama na anya mra akwasi kwaso wagina nkwante anu anso so yete se mampani aka cha mame Kamala Harris ise won kana kuma nto ne yam na ade no mu wie ho ntansan na ba ba bontiri so Wapa obesa wapa wanzo obi tunya no hwere na nka flash servers nka nsuo beto ho yenkwati bie Godfrey has contributed to the bill and has eventually given the bill his standard. So it will suggest that the government's position on the bill is that it supports the bill. So for the president to run away from his own government's position, a worrying and sad spectacle on the international stage, truly behind this bill. And as president, he must always remember that his fidelity to the 1992 Constitution, he swore an oath to uphold. That's the opinion of a vice president who comes into another country and behaves in a very hypocritical and undiplomatic manner. The president will be requested by Parliament to sign the bill into law. It will be politically suicidal, and it will mark the sound of the death knell on his abysmal governance if he said he was not going to sign that bill into law. I mean, that would be the beginning of the collapse of his government and his legacy. And so I want to hazard that thought, because I think that his advisors and handlers would advise him accordingly. Adofo Samna George Ningo Prampram Mashebedani and I yet say or Casan so mo nyina say baby adone keka kwani de kan and Mashebedafo ne beja to when ya betra sa abato ne nya secret ballots to say ye yi aswafo nsia ne de ne ye no wenya gani ye rebu TV so wo mra Sebedani sori a no opagya ne nsa wagituma na so anyi ntum na wagituma no se mpasua no so mu bedi mu trum na wo so kwoto abo awu de obeto ama no sankoya saade a ebedere na mpo wa se yenkura nsase wo mo ye wie a mampani na de ne pen besi so ama abaye mra se wo ye ne echiwa yemfa nko police station yemfa nko court se wo mo ye we nyina wie ne mampani anya ntumu ansan a ebeye akwasi kwo nso so wagina nkwantia na mibisa se wo kɔ fie na akwato se wo baba akwa agine ne bema edi rera ba akotoa ebeye wo de ana papa no wote ho na baba ma ne beka cho se dadu hu ya makono dododa no to na mi fa nwamu na ebebe wo mama wa na ebeye wo da ma mo to na abas ma fa mi sam wo ba bi na ebeye wo da ene enyame ene ye boafo na we minim so mo ya mampani beje atum
oye Kristo ni wan so nsem fun so maame no o kan de ebe ma na koma adwo speaker of parliament is say mampani po wompo emra we be ye adwuma o mesa ne kete o anya ntuma flash aba so nko ansu ebe si wa ma flag ya o betim na mene say kire fa setim so o mampani o be je ato we ni pat say ono kra so womfo aso ono sa na mane me ko so nyina no be say o kama me na o kama ne down na ma pa ba o ba ye nyina o nante sie nyina no asa plan o nante sie nyina aro ka sa mo na ne fa no ba ha o to wa hu TV so yo na betu ye fu preach say de nkra sam na ade na ye de asoma e na o de boy o say e di man I sani ye fa sam no different from mo ho no say enti mo preach ye too we ye preaching the gayism and the lesbianism gospel ba na ka wa fa yonko ba na odi wachi no wo nam nyina no de wo fa so ne be ma ne ba ye na de ba ye nka wo ba obeye hwesode ama ye na ka yonko ba na odi wachi ana wa fa bi ma mpani wa obesa yem fam konko ha abusuafo ye to akase ne so ewo ensem fufuro mum na Ghana fo se de ne eboba ba kame se ye yate de ne ni nyina ne sabeto Joseph ne bo empanimfo guso eye ntoto ye a efi sabre kosi epobosom de dikana chese eda memene da ekro no ebo no eba betia ba fam se hu ye eye ni gisem kase pa na wotwemu se fango ne bo eba bebe fam beye wo hamu abupem mienu ekori num so enna gas eno sonso de eno kwa na betia ba fam kase se gas no o feli ya esanse wo nhye da hu ne ebu agum nti no wo feli a wo so ba ku mienu ane se hwem na asanse se ye se bo ne ye te so aba fam enti mu ebebu no mo ho no mo nso na mo fidie no munya de ye esanse bo de ba fama mo me nso yente so edebi na sese de eye ekuo ye yefra wonum Institute for Energy Security wonum na ebo amane yi a wo twem se ebe ye na kakra ne nyina ye nim se ebra ne ma kɔ soro ese afiase etiba fam kakra ye se de wo chese tie etiba fam ne nyina fare bai efri sidi no a sese emu ahoden no eye gina kakra eye gina brane sese no asesi di no enhye da ento dollar ne de na dollar na tie gina na wa peg ne nan na wo sisi di ne pa ombra no omonko enti di ne so kakra wo ko nanim saa ya de asidi na hoden ebe ni mo eno na aka ombie ma sese asefu ne bo no enwoma ekɔ nkan kakra de ema yen na afa enwoma hodu ekɔbasa ebia mo yefu na so mudi hudwuma wo de dan danie eno so so ase ko wiase adwaman so a eno so bo no ate abafom be na watwemienu entam nie ya de efu ne bo no abafom pa de nyina aka obie na ama sese die Ghana yensu yehunu so ensunsanso enti wo kyerem se enche kura ya de Ghana ye baba bete asemde ye bete se fu no ya sanso ate so bio ye nam so de adesre to adrobafo anim se adrobafo se fu ne ya sanso ti so bio we die mum ye nhunu esanse ate so ba ko mienu miensa nan ni nyina no ye nhye dan hu mo se nka pra ne nsempoa we ye si 2% eko 5% ene ye te edi afri so na amwasi ye otoso ensom wono ene pani kwankyerefo a Institute for Energy Security wada word ma no ene de sanse mi tudwa ye hwe enim se na wotwe besim no fu ene bo no ebete abafom eze kwa the drivers in a strategy bi o mafa ujina krono no mu a no afa besim akuru ahomate o enya awia na wo de free makuru abesin akoso am run about de ni tirim ya aka no do kokejetia oma ju so betwa ye twamene bo na ju se enwumre de udu kwada bi asa wo kogina uja run about hanuma ewrade mamu akoma wa no nsa kira mo adwe mamu run about wo ko atimetim tabo ma ase obafuka be enu abafro wo strategy be befuka run about akosi ye pro ye friend say new road hanum say na nkame nantenko ye pra ewrade wa nsi amehwenya ye ko Ashanti Regional Police Command na honum na odura meka se ko NDC amanyoko na chitafo enipa nwatwe bi a wono mo bantu o mo kokosha asrafo atade ana bambofo say how dare you se Ghana ni tumi kokosha sra ni atade a wode bo aban ho ban bo man no ho ban ade bo apro enipa bi su se bambofo tumi frese enipa nwatwe yo mo yenya atwom ate se Ghana ha ye woni pa bi a wo mo hyepa aso enyi o mo hui ikwohwehwai wonu makwaye twom awo ho ya mane bofo sofo ba kwa me free fagina ho empani se de okwa atende oba atende ogina ho ne atentro do sofo ba wa ahoma no so ye nkɔ ne nche sofo ba ma he AFIA me joso na ho ye
Nyanko pardon, Misimu Yana Menemume. Amia Mehu Kasakura, Yada Comedo. Kadiani, and I want to watch it. Hey, adieu, obey you, why? Inshallah. Oh, my young idea never was a central police station. I feel that every week I saw a few for Elimino. Sana, a costo, a work. I must say, at until my time, go to partner, yeah, a war at Dominion Pressure. So now, we didn't say over the weekend, and incredible just a book NDC, one more regional executive, now ship. Adenya, almost say, Omega upon the amount who said, almost 15 communes, Anthony, Queen or Channel, almost say, AKYEA, and about 4 members, Masoda for Omega, the past and not being a master. Into Mumana, almost 50 million here. I won't question Antadia. It's not a commission Monday, but Yama. And this is very point to say, almost I can be cut a yasa. Now, and then woman, a ball, and 9 is 2 more part of it. Yamino Cassian, all the team, a war, at the AKYEA for Ewa. Now, one more, Demwa, almost or Manu coming. Now, I'm on the Julian. And what Chinua about when things are put to now on the Julia, a book for any moment set to Olivia in Yapet. You know, say, it's young, Pusiano. One and put for you move not for any from almost image, you know, and I said, video, I will face it. It will be streaming life. It is our Facebook image, you know, not so. It's well when you want PM, I was our Facebook, you know, I was actually here. When you want PM, what of money? Yet the enemy PM was put it to capture a general house effect. What more animals are there from Jenny Mobile? I'm sure the mom today, me, one count of the one count. We will share with the new York and put on eliminate into the better. And not, and we saw a more church and our communication. A demo actually move AP and a most of that. Now, no, think that one more supporters, it will be for her. Natural, our one more. The officer will go as you know, so the gym political candidate and on the political say on change now or more chairman of media or Massa party office now or more demand be some other 2 on winning. Into win all trivia that will be editing as I said, whatever the negative you know, one come on another daily. China, El Coso, El had more, you know, because on Buswa more actually much lady. That's what you're sharing this time every year. And to say it was see here, and they are 2 from no Mokoyano. What can was them today, the NT and I was out at the end of the year. Now will be a dinner while my bill. Now coffee. Papa. As you are doing that. Metal won't come at say it here, dear, what can any year? Not just say a 2 suffer 1 more Mokoyano. And they no can was a movie, no be a dinner while my bill now call. Anna. Sana Moyanoa. See, that for front no more baby, she and answer saying so far. Say any pound watching. Yamo be a manico, and almost the sour or honum copim so moon in Abbey Vienna and Comobobi wet or muddy. AFIA, any pound watching, and or more a capside, but to make you more harm. What's the polish anymore? I said, you who are you, dear, you can hear the picture on one county court into the moon, 6 out of 8, you know. And a police officer says, the Muslim was from 76, you know, and will be trivia, and you or no police forciano, there be, you will be a police for, and to a friend on one, and it's me, them say, the send the money bill, and no more than ha. This is no casino, no one trivia, no, the Dimujina, the Dimuso 80, Ako. 80 years, sir, and Nipensia. Omudi omufie niamwa wo mo ayetese wo mo nim ne ehu ya foforo de ye ehu etu wo mu nkoi eye hwan wo mo wo mpasuwa be so san e na wo mo asem na sifate e boye nkomo kakra bi abia so far ni pa me hu se no atade ni bi na so o mo se on ka ho no eye isham ono na ye regional organizer edman NDC ono and do to first mo mo nenim awo o picture into one can. He was on one party post, no, maybe I dance a new ship. And I say, almost
nipa baako ɔno de bibi nyanya ne din no ɔno so yɛnya ne nkyerɛ sɛ ɔno so baa ɛmpo so wɔn ka ho but ɔno so nyanya bi adan kyerɛ sɛ na ɔhyɛ bi ɛti sɛ wɔn amma picture no mu o Facebook live na no mo yɛ no mu dia ɛne wo so wɔ kɔdo na afro no but wɔn mu bɛm ama police for capture bi a ɛne wɔn no de obi de ne ho abasa no ɔhyɛ bi ɔmo so wɔn ka ho yɛ hu ne nti wɔnkɔ adia obi amfa na ho mai sɛ wo si isham die waso no ɔhyɛ bi nso ɔmo so ɔmo ankapta n'anim nti wɔnkɔ sɛ isham no ɔnso no regional executive enti every ɔmo ba no wɔn so sɛ wɔn tumi in office ɛntwɛn enti ɔno ba yɛ no ana mo bi adan sɛ isham na wo bio but n'anim ana post ni ba ko de gyina hɔ a wo temple no ɛna ɔhwɛ isham anim ana ɔsɛ bɛ wo de wɔn kam enti kɔ ɛna ɔhwɛ baacham for deputy secretary anim ɛna ɔsɛ wo de wɔn anim nie fitan nie eti wo de ɔka ho the true statement so mo ma no krata on ko statement no so ɛna baacham for being a deputy regional secretary ɔka post ni so ɔno akyerɛ enimu kyerɛ eti ɔno kasa post ni no ko kyerɛ statement na ma na ɔn kyerɛ ne ubi sana no wa kan wa kyerɛ enti no so ba no wo ni sɛ ɔmu kutukuta mfoni bi a ɛyɛ enipa foforɔ bi ɔmu so hyehyɛ poli ɛyɛ military uniforms bi obi te sɛ sɔfo ojaba ɔmu kuta ne mfoni wɔ ha ato ɔmu kyerɛ sɛ NPP ɔmu national organizer na na blue ɔno nso hyɛ saa uniform bi a no kora de sojafoɔ ataade ankasa ɛde akɔ ɔmu party program ɛno deɛ polisi tonto ɔmu nsa mfrɛ no ato ɔmu kuta onipa foforɔ bi a wɔno nso ne nim ne din deɛ but ne mfoni wɔ ha yɛ kyerɛ sɛ ɔno nso hyɛ soja uniform nti ne nyinaa ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo de kyerɛ polisifoɔ no na ɔmo de atoto deɛ wɔn NDCfoɔ no hyɛeɛ no ho na wɔn ahwɛ sɛ China uniforms no esikie sɛ ɔmo deɛ no NDCfoɔ deɛ no ɛyɛ soja uniform ankasa anaasɛ ɛnyɛ bi ankasa sɛ ɔmo kyerɛ sɛ ɔmo deɛ no ɔmo kɔ sɔrɔ enti sɛ sojafoɔ deɛ no yɛ tɔn ne dwom yɛ tɔn ne dwom ɛne yɛ sɛ polisifoɔ no yɛ nhyɛmu no a ɛne ebehu sɛ ɔmo deɛ no ɛyɛ soja uniform ankasa anaasɛ ɛnyɛ bia Piao sofo ba yemfa wonsi ha na didi aka na chi no nsia no abɔ ne boa e de abrɛ yɛn nyame nhyira wo na hwɛ wo so yie ma yɛn afia nyame nka mo so mo woti yo adofo ya ma na bɔfo sofo ba kwa me free fan ye kokotie ni se nipa nwɔtwe a na yesusu sɛ wɔn mo hyɛ srafo ataadeɛ entu ɔmo ho akodi adwam no wɔn mo kyerɛ sɛ nipa nsia ɛna post phone so mu wo mani mo social media no so enti sɛ nipa nsia anu asɛm wi ani abeli wu na akɔ utwe wi ani abeli wu na akɔ utwe wi ani abeli wu na akɔ beli ya enti sɛ yɛ hwɛ mo so mbɛse ahwɛ sɛ soja ataade na yɛ asrafo die ni bia nkasa yei ɛna ɔmo kɔfa hyɛ yɛ ana ɛyɛ de wo fo suma America fo ni UK fo ni Germany fo na sɛ ba yɛ ni bi ɛna ɔmo akɔtɔ ahyɛ ana nipa sɛ ne da nya atwumuntie ne ɔmo ahu we de ɔmo ahu ɛna ese no so akɔyɛ nkɔmɔbɔ foforo ntie de akyire de be firi mu ababia no ɛde beto awo so yo ye to so de ne yakwa kopie mu ɛwɔ asante bɛkwa denya se na ade hye ɛwɔ hɔ do mo no ma no debɔ mu twa adwo yi ne ɔmo ɛka nyina ne sempania ka to wɔ no mo sɛ wangasa tiri ho a ye yubɔne ɛna yɛ honhon so ɛde osekan dwa nanka ade bi kɔ so ɔmo ne nye hokora ne nyina ne sɛ wɔn mangasa wɔn mra hyɛ badwani owura no nyamfo Joseph Osewu Sujo Wise kyerɛ sɛ papa yi bɛyɛ mra hyɛ badwani wie ye wayi n'ani kura de ama wɔn ma ɛyɛ ɔmo yɛ yie paa na ɔmo akasa kyerɛ sɛ adai yɛ no ane sɛn ɛna amen kagya sakre ne so mfasoɔ ɛne firi mo amankasa mo deɛ ɛne wo nanso papa yi emfi wɔn mo kura wɔn mo se bra no wɔn mo ɛbɔ nto na no yɛ mfie mpinu ne aduonu ne mu papa yi bɛgyina hɔ hyehyɛ wɔn mo sɛ oh mode amonto aba na me motoma me a meye wei meye se ena de ma wonum a wonum kyese wo so mo bo se wo be ma wonum cement bag maako ahanum se be ya community center bi ombetumi de asie besi ne cement no bag maako kra maaye wo hye wonum bo so makon besiesie akwan ye ntwa ye ensu a enye kyese wo bi bia anya wo honom enyina mo nkane a wonum eni bi enti wonum esese ma hye bedwani no wo meye enfama wo mo woni ne bo hye so anye sade a Woman can she name mum a daddy drew one ma, one nimnum ebeye. I did share was Santa Bequite, Denya see, Yenty one.
You why is the no kwasem ni ya di no ho yawo beble community center no one be share bo say be boy 500 abesim de one city kura mpo mai ya di no ho na mo case kakra ya say no ke the tossment kura ke bitim dia AGYENKWA FM why is the ni ho yawo de ya di pa ya tu abawie besim de na asiempo nkomla ha no medan ase ontimi ma ha enti do why is the so wo kan pa de do why is pa de oh one kind of who is he that do bit maba yentia mesmadi lawyer oseusu ehun yawo ne se me tonye ma wa bontin kesi mu me ya ba ya me se ya da som se eni edi lawyer chi enipa nyina kaseti ya lawyer so ye die ne ye ji lawyer tumpra kope ne ye bompa ye se na me ne de nya ase MPP for ekuru dumudua me twa ka se wo chi MPP for nko a lawyer de ya faso emele kakra mu ya be se ye bo bebre nsobono wani bo se nyina be kwai mpetemu hanom no ahemfa hene no wo mo dos je na mo se ye ni oman hene pa no anti amai se be kwai MP MC o mo nyina o mani hyeda eni ha Eni eti ye adihye bia wodom ewo asante bekwa denya se eno mo ekasa mo HMC owura Joseph Oseusu Joe Wise wa mo broken heart wa mo makoma nyina abubu esanse no mo wogidie wonimu no mo do no na chese wo mo mfa ni si from credential no tumi no kan ni se wie ye wokoye nase mpo ebo wodom ye mo echese de esie na ye wodom eya na mmom no se wodom ante hwe enhu hwea ebre so ne ekwabato so de mo wo bia no wodom so ebeye edi acha na se bre fifro mo si honom a one so ebekasa pan ede achana de shema yenyina we suni ntwe ho enton krama ebe de mboko amono nsem He wants. What's the wedding is it? Oh, you butu-butankasa. Messi, Lufat na wajima were you? Hey, malaria drew Lufat. To my wedding, were you hospital? Sister, where I imagine there, few hours to my wedding. No, Monsieur Semu, whom I shepe. Linketa was Mikunia. My husband is sick. Hey, Jemo Tonodo. No, but no, what's the water tested positive for malaria? No, never seen one for ambulance. No one. Up ambulance. It's not a bicycle. Hey, no, nothing from Kakabo. No, kick. Many wedding gonna me make up Nina. Sometimes nearest pharmacy. Oh, one meji Lufat. Entrance pharmaceuticals for one malaria druna. Inyo. No, ye now. One chair. Mukuno china nenadi. A brand pa. No, kuniso. No, puna waka that you may kiss the bride. If you want to show day. No, donna. Man, no, you don't. Indeed, malaria and to them. Lufat. Malaria drop test for malaria before treatment. FDA ahwehwesa egedie inkratoyi ajatum se eye. Anokwa maji Hamedi. Me pa chinyejefo na namaji Hamedi sa no. Dr. Amagashi na me kamfo de amount. Yade eya etunya de ote hamaka sa no de hamaka ye adwuma. Enu ne betu yade na se. Me nue nkwachinchin mrawate na bomochichi afiri nso ase beka cho se odenchama wu a yenyi na tinye maso hwe hunaji atum se. Dr. Amagashi wote hamaka sa. Eye stroke nyedwe yade na fo miensa pe ode betu ase. Asthma enu so si manum no otu ase. Eyam kro ulcer wode na fo miensa chinyenti ne kuma bonso nkronso ye hwia doctor say ne ntontia waje Hamedi ode trokunkum bible mu nsem kronkronkron ene betu spiritual marriage na se honhom mu nsem a etena wo so obi ne wo beda yato waduro ade bi ye fa honhom mu no kwahwehwe doctor Magashi ya tira kwan no besa dia maun sanom na anu ya mani krotweri se me hwene santamu me die bi ho adanse ye drugs ene nipa na to mu ntentan oja ya enyai fa wani tira doctor Magashi ho na kwakwape yaresa efama no gold ho sansam gold honhom etacha ya na so pa emfa nkwachinchin baabi amiemfa so kwana no wachinchina fa wo haw ni nyina koda Dr. Magashi he ne ba na mema yebom krokro sadi agrade edwedwai eno so fa kwan na obehwe no asan yade kidney yade eno so doctor betu ase amagani Magashi a ene ehu amaga hoho fa wani kire macro kani police house nhwe ani mu pe ya ye adwuma di frijuada edi kwasi memeneda ya sha ase anopa no nwotwe a ye po anwumre no nsia frayen was 0547 044307 and 0544580936 Dr. Amagasiana wa mami ho adwiri Foligo capsule
of new syrup your multivitamin for fra ejema mo fani penina iron zinc copper folic acid vitamin B6 B12 ashimuma folic broma oxygen aye twiko yemuno eje dwuma yi na honam no so nya hode a ehwehwe folic syrup the beda malt ne ewowo ne jema mo fra folic blood building nutrients so won ne pama benefo omiketufu ni obi a wayare na hotono FD ahwehwe surgery nkwatu mu ajatum seye Adofo ye mamwakwa bata de mobile jinkwa 101.9 kasafidie so ye botewa ko Peru Mika say Peru mine no kwa dubofo ane na bedi akire no mafirase wonu mo ye nsem bi mu nhwehwemu na ne nyina ye sobo a enipa bi edebo Peru mampani eye dina Baluat ana afei kane mampani Castillo na Mira Castillo isobo nyina ne se wote so ne bra no wo bontoa e wo mfie mpinu ne aduonu baako amanyosemu no sikatwitwiri de bi komu a ankrankra bi ababonte se wono ananam no so a otumi ade sa sika no eso wono masini mu na wote se Mira Castillo wo so na sini mu soye ama ne ntoto ye ne ntobo nyina mu no ewie mu die ano da nchani asabra na asoso no na maami di na ye ka na asemi wono so pemampani abedi akire senka wo bedi Mira Castillo achi wono kuro ya na sa so wono so asini mu an wodada no a enti sa ama ne bone ba na bayo man ne wanwa na nsoso maami di na nsoso ba bonte betire mu se wobi aso na sirimu na onu sika semu fore ye bia aso fore no enti mo bia fa na asemu ma no so na wowura no so buobo ye nti wo man ne so wontena senka won sanse won damne fam wo behwehwemu ma kosi ase no mo hu se di owura ne ka na no kre ana sa money laundering sensam so bo a ebo ne se wo mo twi sika free mani mu kwa ma no ne kogu sika kora bia bi no eno so san ana ho asem no esi efati arofo Yenina we so na yemfo mani ama ahodo mu nsem e de so mo abiginai ni nyina ensi na nwuma ko bi ti se Dr. Samuel Magashi se magania magashi a na yehu amaga hoho wodi ne ye asthma hernia stroke ulcer kidney yade na Dr. Samuel Magashi sunsum nwuma wo ye na nam so ma do yade ba wo hu de taye kire hu ne se ye pa na se bibi de di akire nti ya hye no nyame ama ye tiretre musa wo tiretre musa abasobode yesoso de empanimfo tu agina se ya no mo hwe nani achi abesini na ase wo mo se krachi wani da hodo du hu na de dodo nyame acha wadom acha de ampa so de ye adwuma koma krokani police house na kwaje o chefa enkranfo be ko kaso prison junction akwaje wo no mo chefa menua wa nkwa ama Dr. Samuel Magashi ansa yade a na wachini abragu o jitum ne hu ne se bibi ewo baby Fred Dr. Samuel Magashi 0544 580936 and 0547 044307 obajo so na ya do kwa kopiemu ewo new engineer West Master Joe na hweye was see a installation is never so na wodi mu ntintimai pa eno nti air conditioning me emo adwuma yie wo so na to dede nkwa wo so na nsu afiri mu eyuno wo so ampampa afiri mu bakra enye de bia no be so na ebo show wan kasa de ebo ho no ayebosom na ebo ho no e de ama mesro semu ye adwuma kuo semu ye ankwankra to nsa Master Joe na wo mra mesiesie ne kama emfa emma na wo pam no so ebi wo na hye ho no wo so conduit na se pipe no e na mu asisi ba beto no kama ayim ama kwatimi ademo afi washing machine no entimi emo adwuma ye entimi nsinyo ma ntie ni nwan wo hwa ni se nsuo bobobobobo Mr. Wada ne nyina no fra na ba bia wo bia ba be siesie ne kama e de amount emo no e na wo pe bi wo na hye ho no ma ebo no da fam kra entibia wo bia no bomode aso beto nsa fra wo no beba wo na tene kese no wa Pocket County Hospital wani Kumasi Girls Senior High School na din hwe ni mo fra 0246 480617 Abi National Service Alone sika krabia wa duminua tumrika kwa dumai aje computer ni hwa ni mu na bibi bia fasika sam wadwadi abosia wom eya Abi National Service Alone na fra 0270 010026 na ya do kwa kopiemu Twins Powers ahye
wasi sunsum nsem nyina fa be dan no wonso no emma wo esanse sunsum asam ye kan ne wonim ne wote ase e de betimi ahwa no e de ama wo enti sunsum a wade ya obi de tata wo wonim wo hwe na enso no obi awa wa hye kawaka watuntum na hye wonsa he wo de bo ani a awade bia da nkrofo aba wakwa mu ye nkrofo nka esen ka atimi ne omotena na enso so no be wiase no na agiegu ne nyina ne se wo di kan ya yefro sunsum dada ye kyerese ye nim ne echi otra de ma no basa ebedi wachi saa nkwa na nyina mesofo ni chirem e wa twin powers aso ye na wonum emwa saa kwan no so e obi hye obo a na wadi uhwambo si ye hye obo ani se ne afia so Easter bay Easter meye o sei bronya meye o sei da se meye o sei ye hye obo saa efira dwuma mu kosi fie ni nyina no enya de a bibi efire mo eba eno sonso wodi efire afa ya kwanto ho nsem pese otukwa akwam no ne wokọ ne abo aba besi onkrata sam kọ ne adani se moyi nipa du na mo kra obi ebetimi akọ na ka wonko a afa sunsum yade ne ekeka hu nyina da wose fabra na won so ano emfa emawo na onum wo samna bi wo hono ma spiritual soap samna ye wanwade ye nsenkyerene e woni pa brabom enti kwagibe ne fadwane na sasane nyoma esan basa ne nyina no entu ase na kira kwan e wabrepo highway broni krom oye adwuma free adwada anopa no nsia kosi anwumre no nsia benada otenase efiada otenase memene danso otenase anopa no nsia ekosi awia dumie no frɛ no 0244816785 na ofrɛ no na ne kasa obehutumi ya ɛwɔ entafo tumi mu Sweet go sit to Mikabre. Na Bano ka kobedi hu nsam afa hu nsam ni nyina ba hye wo mo nsa na wo kwa hu san na obambo emu odin anya wo no madwuma na mpa so wo do bakwa ba wagina so ase am 40 to 100% discount said ya wo ye no aye wo no mo fe ko Play Store na download your app no for 0302 905777 and 0501 64 7600 na mekan for entrance university college at the amount ebusuafo admission guso ekoso entena semanoma nkachi emfa emba eyoda so obekwa akwaje ntete wonufremu na wonso aba bebo adwuma wo microncron Ghana mu a entena tase ngofa nkwanche bia mo bia amfa bibia ememebu emfa so mesrawo adwuma kwa nampo no school aba na ba tenase ebibrem ha nyina na bibrem atoha yehurudi kan ewomo pani kwanchefa wono na Tobin group of companies wadano owura amo Tobin and a school okofa ba ye na odano se ne nnyoma de abanyina no ete ho ye te na ho so etwa enti wode abasa obebo ama me no mienu ye nda ye so etweme abamo enti bomodian na so tu ho anamo na kofa onkrata sabe ya wo so betimi akwakwaje ntete mekasa kwa me komasuapon no wonom age atomo prakopa ya chese nei wi abodi nkrata kwa baby biada utimi de fa utimi de wura Mr. Openchemu bia na wafra 050-908-6631 Adusa wose madasie ni adasidie ni edie me ni nyawo tutumika na so kodi udi ma me adusa tena ye wo macro eye go fuel station hwa na wo ko ba bibia ye ton waduro nso a ubenya ni nu papa ne bi ye wadusa heba mixture ne capsules a ye numbom na tuko ko no sisi yade ase na mala hebu no de atu malaria wonu mu ato no hona me ye oya na ba bia ye wo ye wo hu na mane asasabro de no ho agim bia nso wa padusa heba ointment bi de atwitwi from am here the 0557 009824 and 0500 110115 Isaac Paint Enterprise paint mwakuku dam ena mekan for dia man se kwahye hono me na kwaji paint a ebo no da form paint a eye papa paint a di twida ho a eye afebo enya dia odi twida ho ne se nsuo to na etne ko se wa kwa Isaac Paint no mommo asa kwan no so na nya paint papa ne bi fa twu fie no paint a sample edani e fi se wo de bo nsuo mpepa na ni nyina eko paint mo asort na so na sabeka bie enti se mo ye nwumakuo ankrankra mo momode asamboko hono na waboa mo na wanya penti edi atwi mo dan de ho meso na tira kwan no owo kro from tips dan na mu na abehu na de champs so controller house on ka fam and boss friend Dr. Azeman 0243975756 Emso Construction Limited ye si adama adanse ye akono ye fa ye hwehwehwam na danis wo se ye na ne ho ntre ha no age babia ye dandada ma ne san be ye ho no bibi bia fa adanse hu se ye plumbing electrical
painting, tiling, and in to na bra MCell. Ko Facebook no so. Okwa anu abo MCell Construction Limited no afre 0244 843480 and 0541 578297. Dr. Frimpo Manso Tete Mafra Heba Clinic. Obade Mnane was a drew and one Cassanie, a bedra when you would day, a behama when you move, and Yahababia and the year drew, Debiano, Waka, and Untia, where your dear Biania Habayete at the Ekano, was a dear bay and I tete war, ya dear Bene do any, ya dear Ben, what you say, ya dear way, and one at the Mequanan at the Oko, a son says, Habana Casamano, now on say Dr. Frimpo Manso, Nenka, and the Watson Kate on a Monaco Horrible, now on saw how no emfa emam was here when the yadie and etete war when you know a so abc etaba basis so hwade wo hu ye when you wutime posasa na wa hu se ase a chirenti ni nyina no etete mesro etna se na wa wo nse wani enkwade nam no obi nse wani ne emfa emma kwai na doctor emwam esan se yemfa se kan yemfa paso kan yemfa pane nka edro ya ne de wo horo so ameso ate se nwan enam nsan yade ahodo na etete wo na brai na omwa we san se edani ada di obedie na momo no hwe ya enem san ya dia wudu ntino ema wasetena wa brabo emu krampo no enhyeda enya kono emam wose wa ye mere e wo mpem bemma o mere nwo nti amasese de biara no ayemso wuntimi nko asem enkyere obi bra be ko asem kyere no na wonso ano emfa emma sunsum yalewa etete wo sunsum yade ya toto so sunsum nioma eni wudi asie ye nioma nkoye wa brabo mu no oba Dr. Frimpo Manso beboa wo ema nioma nyina akotote e dia mam enti bomode na ehwe na kyira kwan wo tano so apasra papoku krom Fred Doctor 0240 833-297. Skin City Laboratorium, yan yesha redia ma redia yefe. Redia nenso abaya dia for pimples and dark spots, dark circles, adia boss koba, anti-aging ye tritu mu enim toso ma ho be yefe. Eba ne sa wo kwa wade oba be ma ye gibre, na yesiesie infections ahodoa, esa skin e man carbone be ni nyina ye ho adwuma. Bomode na bepe ye creams abapa ne bi. Na ye found to treatment so abro how ambobo so mu bia ye wa affordable housing share ni mu maxima ene asokore mampo bedru maxima no afa affordable housing car also ba asokore mampon eye affordable housing opposite honomu a ene yebo for 0248 936297 0248 936297 na ye do kwa kopie mu e Prestige Electronics warma share promotions no kosto honomu wo tonioma e home appliances wo tobie ni eche obi e de aka ho enti ba bia wo bia no bomodin na bra na bejo de na ye nto so na fa kofie wo tonioma ni nyina be ma 1 year warranty na de kofie ko easy ho tichima na da ba na esese de ama ya tena kase no ye wo Abeport Junction ship mo for 0553 319 455 Madrid free Facebook ni ade to aso ya kiss me Ebenezer de free service bekwai. Was say Sister Mercy Woma Audrey in cancer. Happy birthday. Nyame sha Audrey. Na wonya ne kese ma ni gie nwie peyo wa brabo mi mfama nti amen. Amen. Na kwabna nyame aye former chairman NPP Media Communicators asantemantam hanum se no se na NDC fo AFIA de duabo ena mobo we die eyenim guase ema mo pint munyae wase ochia owura Matthew Opoku Prempe napo energy minister ena Dr. Baumia oyibo boate di fracture ne be yin no simi brabaso a awrade ma baby panna entia kese wode mo monyamfo amwuku MC atwomanwa biaja south ena onmonyamfo samo pint na ajia diza zongo pani ekumase ena odene de abreye no se Ghana man mama ye mompaye na sede etie bia na emesika no yensa ebeka wase wo chia Dr. Matthew Opoku Prempe napo ena Dr. Baumia Amikus pelele